Exodus tiaduasanum. Na Mose shia Israel for asafu no nyina na okachire won se nsɛm a Awurade ahyɛ sɛ munni soɔ nie. Nansia na wɔmfa nyɛ adwuma. Na da ɛtɔ so nson no nyɛ mo homeda kronkron a mode home ma Awurade. Obiara ɔbɛyɛ mo adwuma no wobeku no. Munso gya mo tenabere nyinaa homeda. Na Mose kachire Israel for asafu no nyina se asɛm a Awurade ahyɛ nie. Munyi maso afɔrebɔdeɛ wɔ mo mu mmrɛ Awurade. Obiara nakoma ka no mfa maso afɔrebɔdeɛ mmrɛ Awurade. Sika ne dwetɛ ne kɔbere, ne bibre ne asawa ebridum, ne koogyan ne asawa fitaa ne mmirekyi enwi, ne adwene ne nwoma a wahyɛ ne kɔkɔɔ, ne sukrama nwoma ne okuo nnua, na kanea no ho ngo ne nhwehwam a wɔde bɛyɛ srango ne wɔhye aduhwam, ne apopo bibre aboɔ ne sisimu aboɔ a wɔde bɛyɛ asɔfotaadeɛ ne adaaboɔ no. Na mumu akoma mu anyansafo gyina mmrammayɔ ade a Awurade ahyɛ nyinaa. Tenabea no ne ntomadan ne nkatasoɔ, ne nkɔtɔkorɔ ne ntaabo esisi ho, ne miamu n'adum ne nyinasoɔ, adaka no ne mpoma, mpata adwa no ne ntwamutam a etwamu no, ɛpono no ne mpoma ne ɛho nneɛma nyinaa ne kyerɛ paano no. Kanea dua no ne ɛho nneɛma ne nkanea ne kanea no ho ngo, ne aduhwamhyia bukyia no ne mpoma, ne srango no ne hyia aduhwam no ne tenabea no ano nkataano no, ɔhyia afɔrebukyia no ne kɔbere ntentan no, ne mpoma ne ɛho nneɛma nyinaa, kuduo no ne ntaaseɛ, ɛdi hɔ no ho ntwamutam no, n'adum ne nyinasoɔ ne ɛdi hɔ no aboboa no nkataano no, tenabea no ho mpɛwa ne ɛho ntampehoma, ɔsom ntade a wɔde som kronkron bia hɔ, ɔsɔfo Aaron ntadeɛ kronkron no ne ma ntade a wɔde bɛdi asɔfo no. Na Israel for asafu no nyinaa firi Mose anim kɔe. Na wɔbae. Obiara a nakoma kenyan no ne obiara a ne honhom kaa no. Na wɔde Awurade masoa afɔrebɔdeɛ baa sɛ wɔmfa nyɛ ahyiae ntomadan no ne ɛho som nneɛma nyinaa ne ntadeɛ kronkron no. Na marima ne mmaa nyinaa dodoɔ a wɔn akoma pɛ nyinaa bae. Na wɔde nkapo ne nsomuadeɛ ne mpatia ne krakyire ne sika nwene ahodoɔ nyinaa bae. Na obiara a ɔpɛ sɛ ɔde sika ohim afɔdeɛ brɛ Awurade, ne obiara a ne nsɛm wɔ bibre ne asawa ebridum ne koogyan ne asawa fitaa ne mmirekyire nwi ne adwene ne nwoma kɔkɔɔ ne sukraman nwoma no de bae. Obiara a okura dwetɛ ne kɔbere masoɔ afɔrebɔdeɛ no, ɔde Awurade masoɔ afɔrebɔdeɛ no bae. Na obiara a ne nsɛm wɔ okuo nnua a wɔde bɛyɛ ɔsom nneɛma no biara no, ɔde bae. Na mmaa a wɔwɔ nyansa akoma nyinaa de wɔn nsa too asawa. Na wɔde deɛ wɔtoeɛ no bae, bibre ne asawa a ebridum ne koogyan ne asawa fitaa. Na mmaa a wɔn akoma kaa wɔn nyansa mu nyinaa too mmirekyire nwi asawa. Na mpanimfoɔ no de apopo bibre aboɔ ne nsisimu aboɔ a wɔde bɛyɛ asɔfotaadeɛ ne adaaboɔ no bae, ne nnuhwam ne ngo a wɔde bɛyɛ nkanea ngo ne srango ne ɔhye aduhwam no. Na Israelfoɔ mu mmarima ne mmaa nyinaa wɔn akoma kaa wɔn sɛ wɔmfa nnwuma a Awurade nam Mose so hyɛɛ sɛ wɔnyɛ no ho biribi mmra no de ayɛmyi ayɛyɛdeɛ brɛ Awurade. Na Mose ka kyerɛɛ Israelfoɔ no sɛ, monhwɛ, Awurade afrɛ Yoruba Besala a ofiri Yuda busuakuo mu, na wɔde Nyankopɔn honhom ahyɛ no ma, nyansa ne nhunumu ne nimdeɛ ne adwinneɛ nyinaa mu, sɛ wɔne adwinneɛ hodoɔ, sika ne dwetɛ ne kɔbere, ne sisimu aboɔ mu nkurukyiriɛ, ne nnuase ne adwinneɛ hodoɔ, na wɔde ahyɛ n'akoma mu sɛ ɔnkyerɛ binom nso. Ɔno ne Ahisamak ba Oholiab a ofiri Dan abusuakuo mu no. Wɔn na wɔde akoma mu nyansa ahyɛ wɔn ma, sɛ wɔne adwinneɛ hodoɔ nyinaa, sika dwumfoɔ ne dua dwumfoɔ ne ɔnwomfoɔ a odi bibre ne asawa a ebridum ne koogyan ne asawa fitaa mu adwini ne ntoma nwomfoɔ deɛ. Wɔn a wɔde adwini biara
ne wɔn a wɔbɔ wɔn tirim di adwene hodoɔ